Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sidanka Yehowa Nyankopon a woyɛ nokwafo. Abɔde nyinaa Nyankopon ɛna me bɔ ne den no. Me kyerɛ Abraham ɛne Isaac ne Jacob nyame. Ɔno nyame a ne tumi ne ne mmɔborɔ no ɛdɔɔso ɛma abɔde nyinaa no. Wadom yɛn wabɔ yɛn ho ba wama de ba kyia biom ɛnɛ yɛ homeda a yɛde asidama Yehowa Nyankopon. Na ɛsan ɔhaw ne atɔyere nkyɛm a abeto wiase nyinaa a ɔman Ghana ka ho. Ama yɛn mpanimfoɔ ɔman pani ɔtebiem a ɔhwɛ ɔman Ghana so. Watu ihyiadan mu. Na sɛ yɛato ihyiadan mu no nkyerɛ sɛ nyamesom atwam Davida. Onyamesom twam na sɛ yɛka Onyankopɔn sɔredan a na ɛyɛ nipadua. Ɛna no bai mekasa sɛ Onyankopɔn akoa nyamesom afo asɛmpakani. Mekyerɛ ɔman Ghana obiara bibiara sɛ obi biara wogye Yesu Kristo di no ɛmbɔ ho nsoro ɛwɔ yare we hu na ɛyɛ nkaya bi na Yehowa Nyankopɔn de ma ne mma sɛnea bɛyɛ sɛ obi na nkwambɔne bi so a ɔbɛsakyera na adwene ɔbɛfa Yesu Kristo asɛm no wabɔ ne bra sɛ ne sɛfata na Yesu mma atɔ so mmienu no wanyɛ mo kyɛfa no bi anɔpa yi mene Jehovah Nisi anyomtofoɔ mekyerɛ African Faith Tabernacle Church asɛmpa fie yɛakanta de nsesɛ yɛbɛsom Yehowa Nyankopɔn ɛno te ɛna anɔpa yi sɛ ho yɛ na sɛ wote yɛn ka na yɛde ayɛyie ma Yehowa Nyankopɔn nti mehyɛ wo bɔ sɛ wo a ɔhaw bɛda wo soɔ wo a yadeɛ bi akyekyere wo wo a wonni ani daa soɔ mehyɛ bɔ wɔ Yesu Kristo din mu sɛ wode w'adwen bɛma yɛn na wagye Nyankopɔn asɛm adi a yɛka kyerɛ wo sɛ ɛntɔ ma wobɛtie saa ayɛyie wɔ enyom awie no na Onyame ahyɛ wɔ anomnyam mu mede wo ase nti yɛbɛtie adwomtofoɔ no na ɔmo hyɛ mo ho den ba Praise the Lord. Hallelujah. Bible ni nyanga ba nyanga. Ida Papa Reverend David Otuase. Na share nkran. Na wo a utie me ene dey. Ene me ya ba ko na yenso nyame ti asefo no. Na sorry echi no. Wo be nshira. Hallelujah. Oh Ziana. Hallelujah. Oh Ziana. Ni awedi kunimu no. Wantu aye inyum. Ni awedi kunimu no. Wantu asidanyu. Hallelujah monfa ni onyamo manyamie. Yeah, hallelujah. Wanda nyamie asyo. Hallelujah. Oh Ziana. Hallelujah. Oh Ziana. Ni awedi kunimono. Wantu aye inyum. Ni awedi kunimono. Wantu asidanyo. Hallelujah mon frère ni onyamo manyamie. Hallelujah. Wanda nyamie asyo. Hey, you are singing, Mutu aye inyum. Yesu adi kuni mama yentina ya wawa ya musa kuni mudi for you. Hallelujah, mon friend, onyamo mayami. Hallelujah. Onyanya nyasyo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, mon friend, onyamo mayami. What the man for your baba body abom ranida? Yadi any betu nyuma kanfu.
Senior David, you know. Hey, the Baba Amrani day. What do for your Baba about in that? Every side is a woe, Yami. What am I for? Radia is a Fataho, Betty Aqua, wine is out. Ufata Saudia, you are. If you that attitude with your yammy, and them race would have so redoing it. Go, Natana, walk on your show. When you be on the wild to say, I ain't for better too. When you know Jawako, when you Solomon Betu, when you David Betu, Nebuchadnezzar Betu. When you Pharaoh Betu, Obiano, when you say, when you know what Jawako, Yakan is a wine is a war, as a war, Fatao, you are wine is a oh, so when you know, wine is a war, that's a day, because what do we know? When you get you are one of us, so my God. You are wine is a war. Baby, Fatawo, as a war, Fatawo. Yeah, oh, Fatawo. If you want to go back, it's you. If you want to go back, if you want to go back, Rafa, as a war, oh, Fatawo. But you are wine is a war. Fata say Udini abribia Udini amama so Ainde nyina hye wa inde nase o Otumfo nyina hye wa inde nase Ukasa wo bitumi ka bio Manu kasa wa wondin Esusi ande nyina Nyaga ni se wa inde sawo Aso Efato You are wine is out. Oh, Radio wine is out. You are wine is out. One gasa when it's here. One will say Ampala. Ye won krofo Yehowa Nyankopon de nwumto adom wo mu abre nyina no omde tumtum Yehowa Nyankopon pagya ne kesiye e kira mansa nyina ma me ka se be kira wo ansa na nwuntofo no beto aso no e pese be ka se kakra be kira wo e Timothy ho meto so mienu e tia ya mienu ni mu a eye edun kunu no ankopum edonu ba kono Wasi Christopher agu ahoruo mienu Christopher agu ahoruo amienu Obi a wokọ asore kwa Obi akọ asore ewo wiase ahosiesie na obi ahu no se wayodifo my god Obi kọ asore se Mesika wanyanti Ode bebo afori aye show ewo asore dem Onua me power child so ti sadia. U dada ho. Enya sika dodo no obesesa ma wosofo no. Eno na beje bonkwa. Shane nsu. Asofo bi nkan no kura. Ewo eyedi a omopama omho ne omabushia nti. Ani ishirawo omamo se na babo ka no. Na mbom. Enya sika na wosesa etuguo ana wodi ma asofo no. Ana kyerese obanya nkwagie. Afeti ase wesu. Enya obi a wakanya miasem enya osofo ana wodifo ana wokonhyene eni obi a oso Nyankopon ani Davida nia woso Nyankopon ni nia wotie nyamiasem a wodi so
shane so osofo nya obia odifo nya obia ankomshane nya obia wasofo ene memma yanya ya asomfo mraba ku na di yanso ya tumi bi ni akonya bi na ye hwanya gobo di ama wasofo ene adani ahomaso ene adani akansie ene adani mewo wechew me no emo bi ndada o hwa me kasa nko akirima me ka asam no kire wo Timothy homa taso mienu etie mienu na yi mu ayadon kro no eba no wose nanso onyankopon anyina so tim hopintin ekura so anu yi erade nim won a woye nidi wati Bible say onyankopon nim won a woye nidi a wanka se wosofo ana wodifo ana komhyenim bi ana yehu onyankopon dia na Bible say onyankopon nim won a woye nidi a oba ka ho ba ma ka ho amen emo bi nada wati ma wani na ho onyankopon asem da ho ma obi biala sa wotwe ba asem no a asem da kyerɛkyerɛ wo ama wahu sɛ ne wo sɛ wotutu wa namɔfa onu a wotia mi Bible say obiara a obo Awurade din entwe ne ho amfi nia enti ne ho che Bible say sɛ wosi ubo Yesu din na wofa Yesu Kristo a na ubo Yesu din no a ene de twumfiri ade a enti ne ho weche sɛ onyankopon wonpɛ bɔne wonpɛ finyuma enya ho siesie media me prechiche obi a enya no na edi kwa hende mu media me nyame asem pa enya no a sɛ woni masem no dia ene de ma woni ye ene wo kasa enkyerɛ sɛ ampa wei wonam nyankopon asem na no Yesu kan ye wo se enya me nuanom ana me mama na me papa na mo wona mo tie Yehowa nyankopon asem no won ena mo moye mebusuafo nti onua me tua so tie me awoti wo tomu toso mienu no eti mienu no cheche yi mu aye aduono no wosi na afei ofikasie mu inni sika ni dweta nioma anku Christopher yewo ma hodo mienu no na Bible akyerɛ mu no otie ye Bible say yewo ofikasie bi na saa ofikasie no ade biala wo bubi enye sika ni dweta nioma anku na wo saa ofikasie no mu na mom nnua ene edoti edi nsu ewo mu bi se won se ofie yasi efie kese si ho a enye sika nko ani dweta ene mo na ewo mu na mo dua wo mu bi nnote wo mu bi nyama yakeka bɔ mu a na ma ade na be ye ofie kese saa ni woni boda sani a wo tie a Yehowa Nyankopon abɔwo embu ho abɔ mu fia adoma kyenya kya ma obia so obi tunum na wo tunum a eno nkyerɛ sɛ ɔwɔ anim sɛne wo obi ba twini na sɛ wo mbɔ twini a eno nkyerɛ sɛ wo de wonyɛ obia sɛ obi ka nyame sɛ na de wo de wo ka nyame sɛ na wo tie a eno nkyerɛ sɛ wo de wo so wonyɛ obi Onyankopon dɔw me ne omiero ya sɛ de sɛ ya bɛtie asɛm no na yɛdi so na yɛanya nkwagya ma yɛkra onua we na me de gya wo mensuro na yare coronavirus a aba wiase fa na nyina yare a ekita sabrane a yɛfrɛ no sɛ COVID-19 yɛnti bi abakwasɛm da na mameka sɛ kyerɛ bɛnsuro ɛyɛ adeɛ bi a Yehowa Nyankopɔn pɛ sɛ obi biara wɔ se wɔ gye ne die no a ɔwɔ ne mu kyidie no ɔmmea na ɛnenam ntuo mu obi a wonim Yesu Kristo no afei adeɛ wei a aba yi ɛkyerɛ sɛ twomfiri baabi a wowɔ kane abrabɔ dada no ansan fata no twomfiri saa abrabɔ no ho na bɛfa Yesu Kristo na obenya nkwagye anyotofo no se aba biom entete wo mu amen ayini sewo asewo afatawo onyamie wayini sewo asewo afatawo titinyamie wayini sewo
Fa Yesu Kristo fa ne ye wawurade ene wo kra agye nkwa na ubenya nkwagye ama wo kra. Bible say onyamsuma gumu ahodro mienu eye ofikese a ya asie enya ade bako na ede si ofie no sika wo mu sika kwa wo mu note wo mu me ka kire wo say Bible say me ka kire wo say saa nyoma we nyina ho hia ene wo bompaye onyame a wo ye nokwafo ye da wase abamane nyankopɔ atome ni ahode nyina ya wodia owura Yesu Kristo a wo ye nokwafo a wo siesie obi oda atachem de hye obonsama ne wo wenum asem ya nokura na no ka kire yen se obi biala ne wo wode ne neto so wode ne hwambo de biara da eno nti ena no pa ye bompaye ede ma oman Ghana omanpane ni na enapamfo nyina ahemfo nyina owura ye bompaye se ma wodan kwa ahode ne nyansa a omatumi di akura oman no ma asomdwe aba oman mu efrese asomdwe ba oman mu a ana onyankopɔn adifo asepakafo ye benya ba bia agina apagya Yehowa nyankopɔn din aka ne mene ye akire wiase nyina ogba Yesu ba me bompa ye mi de obi biala wo yare sa COVID-19 yare ne bi no
obi asa from abone bi abono no me bomba wo Yesu Kristo na set ne dem se owura Yesu ma ene anopai se na awem nyina akata no emframa a ebo no enya yere samframa embura wo mo Yesu dem embura wo mo Yesu Kristo dem me bomba ye se onyame we edukafo a ye giwudie a de bia o tie wo ma me sere wo ema ye no ngo ase Ghana ye ne ba bia akọ ye nya mia ne wo ora Yesu ye nya mia ne wo kasama ye masudwembro mayemu na sankodimrie ba ye mfa asira nkoma wonsuo bi ana obotan bi na mbo de sema wo Yehowa Nyankopɔn tumi ade nyina ye ogama Yesu ye da wase so mabro hono wadon to admate wo Yesu Kristo dem ye bompa ye amen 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 ametun kraba ko wonjo ye nyungo wonjo ye nyungo wonjo ye kolo Yesu wonjo ida wonjo ye nyungo wonjo ye nyungo awo wonjo ye kolo Yesu wonjo ida Reverend David Nyankupo ona yeshira odeno Reverend David Nyankupo ona ye peja odeno mina na ko kwa mi ka se Nyankupo ona ye peja odishira odi konkon no yesi aye ka odi konkon wo so so le beji wa yin wonjo ye wonjo yo wonjo ye wonjo ye wonjo ye wonjo yo wonjo ye wonjo ye wonjo ye kolo Yesu wonjo ye da wonjo ye nugo ye wonjo ye nugo ye oh wonjo ye kolo Yesu wonjo ye da na mo kwa ka bo yo ego sikono la mo go bekra hey ogba ti Jehovah ni si we hon go bekra hey one talk by one wono go ababa yo sidala hey one joye kolo Yesu one joye la one joye nubae yewo one joye nubae yeah one joye kolo Yesu one joye la one joye
bao sidada. Loroma bao sidada. Misaya bao sidada. Osaka wo ono gojo. Hey, ni mo mi anya ngodibo. Manta mi amanche. Lolo anya ngodibo. Wanjo ye kola yeso, wanjo ye dada. Obenya bre atie nyumu we ani preacher ya Reverend David bre no obi a obetie mu etie mu asopɛ mu no na mbɛhyira no na o hwehwɛ ya ya na obagu screen so entu hwɛ screen so o bawo ya number screen so bye bye.